Ma papa you na uncle. Pacho, maybe last Sunday. Na we share about Jesus ne upon some. The embassy me who say Jesus no upon some. Was it a physical encounter upon some ne? Jesus ne. The dear me was say sometime ye maya who what's what you doing? Just say. And I said not getting a yen and I said upon some ne. Jesus ne. The embassy me home. Amen. Amen. Obon sam eniye ena Yesu niye. Obon sam die ya. Ena Yesu die ya. Eniye. Afi fancy eni. It's a real thing. And you need imaginations be a real thing. Bon sam ni Satan ni Yesu ni. No munya sa bantam. Encounter ourselves. Can you spiritual physical? Yes. Dear ya. Yamidi for Yamin Shroud. They may be son say, okay, can and Abraham Modi ne David Modi, ya show my braba. Utimu say a massam count my brabo hondo. We hear yan and Abraham, also just Sarah, if you call ye a massam baby, David the answer, sir. Jacob dear cried and cat. Now, me nim dear a dastron confa Isaac. On one young mass or 10 year home quan of Frasas and a Sokoy. Yamidi for then on Unquana de Eretisa. Dear do be him. Dear Chateau, now me twice on my may. Elisha, Odi for Elisha. Minim son Quan at Tissa said, D for you know, more dance out. There's always so Cassatiamiana. Hello. How say, oh, Cassati, I'm the Jenna, my bonnie. Aha, oh, dear, Count Musa, Uncolana, Cofrena, Cockroach, Tipake. No, what to me, almost rabber view. Minim, sir, no, only bad I ain't no yes, how. Na and watching so elections where we know a coherence in Colana, Uku, Munintina, and Manacobasa, and Yamidi for. Hello, Bompire. Minia, Mr. Bodia, Bompire. Near Uko Munina, every day. It is free. Amen. Amen. Nambe. See a deep for no more than dodo. Matias, ye. Miano Paso catcher me. But to a coffee with the Abesha. Miss May you are no come. Amen. Amen. The also tears here, me first one, Isaac. Isaac, no one you will be a special beer. Do no your boss back. Now the entire Isaac or no. Ultimately, na yere hone say Isaac obia ye ko ware no ye ko fa ne yere chi Abraham who say abra o ware ye Sarah no eduru mre bi na Sarah many problems eti wonya adwene bi hu say man hwe ya aware mu apam no ene wo haw na mimi ko mu no eye Isaac ensu be kom eti wo ko bom paye do satam no na Abraham ne Sarah akosa to the extent say na ne bu afu Sarah enti ne yamu ade kora no na omba biem na mo eduru mre bi no ohunu say wan hwe ya obeye nhwe ha sama die Satan didi no ebi edi ne ba no nti okobọ mpaye ka kire urade se omma na yire oba obemma bosha efa Isaac ho no abam omma na oba odwo oba obemma ni ba na ni age enti on se achede papa ne o ma eye pe nyina afiri ho ansam na eba Jordan Sam. eti Abraham ko urade anim saa no urade a kire no se onko ha no kogina ha oba bi beba sa oba no onware no emfa ne ma Isaac na Isaac
ɛware saa ɔbaa no a asomdwie bɛba na brabɔ mu ɔbaa no yɛ good. Yes. Enti in other way no Abraham consultu tumi ɛde maa ne ba hwan ya Isaac. wokɔhyia ɔbaa bi wokɔhyia bɛrima bi wontimi hu ne tiri mu da no matter how ɔbaa no yɛ good ɛna yɛ na obi se usuba wei deɛ wode tɛɛ me mewale wowie na wayi na die wobɛtumi ahu nipa tiri mu asɛm Dabi. ɔbɛrima bi wɔ hɔ a woyɛ ɔbaa ɔbɛrima bi wɔ hɔ a woware no a ɔni awieyɛ Yes. na awieyɛ yɛ osu ne amanneɛ animguaseɛ na wo ɔbaa no wobɛkɔm eti to avoid these things no deɛ na woyɛ onyame honhom na yɛ tumi a wɔnim bua mu asɛm nim kɔduru awieyɛ mu nsɛm etiti sɛ wokɔdaa no na wakyerɛ wo sɛ ɔbaa sumasi a wakɔfa no no sei ne wɔte Yes. enti ɛbaa saa no abufuo nti Abraham ka sɛ ɔnkɔ awaleɛ no ɔnkɔgye ɛne ɔfrɛ ɔno ankasa na ko a ɔne hwɛ no ne nneɔma nyinaa so na ɔka sɛ sɛ ɔmfa ne nsa nso ne sisi na ɔmaa ne sisi ne sisi wɔso wɔnka ntam sɛ adeɛ a wɔkyerɛ na ma no akɔyɛ no ɔkɔ a wɔbɛdi so pɛpɛɛpɛ na ɔka ntam soɛ na ɔsɛ kɔ mi kurom na wokɔ a wobɛkɔ akɔduru asubura bi wɔ kwan ho woduru asubura no ho a tena ase na home na yɛ sɛdeɛ wosa nsuo no woyɛ sɛdeɛ wosa nsuo no pɛpɛɛpɛ ɔbaa bi bɛba saa ɔbaa no ɔbaa deɛ bɛma wahunu sɛ saa ɔbaa no ho asɛm na meka no ɔbaa woyɛ sɛ woto nsuo no pɛ ɔbɛba bɛgye afiri nsɛm ɔbɛsɛ nsuo no bi de ama wo ɔsɛ nsuo no bi de ma wo wonum wie a ɔbaa no ankasa bɛsa sɛ nsuo no bi na ɔde akɔma afunu mpɔnkɔ no a wote so no wohu saa adeɛ no pɛ ɛyɛ ɔnoa kyɛ sɛ wakyerɛ sɛ wokɔhyia ɔbaa no anaa bɛrima no na yɛ ɔho kani a biribi sei na ɛbɛyɛ deɛ ya ɛbɛsi ampaa ɛsi which means weyɛ utwotwo mu deɛ ya Cho. ampakyɛ wo deɛ ndeɛ ne siiɛ ne bɛsi ɛnya nsi wie Ɛsi awie. yɛnyi yɛni ne yɛnkɔ a Bɛndɛ. biribiara nsi ɔpatafoɔ te aseɛ biribiara nyɛ dɛn Esi. wa waware ne deɛ mpakyɛw waware Yes. hwɛ so owu amɔni nkawa mu na mu na Come. mmarima no a monwareyɛ no Agya, ɛne yɛ nnua mmaa no a monwareyɛ no mo na Yes. mede saa teachings ne ma mo Yes. sɛne ɛbɛyɛ a mpakyɛw wo so wobɛhu way out wate aseɛ Yate. wobɛsa yɛ dɛ na wobɛda awarefo obi a waware deɛ wobɛda aware foforɔ a woware foforɔ a hwan na bɛma bɛhyira awaleɛ no so ama wo senate woware ma mmienu a woma asɔle wɔ ha ɛbɛtu asɛn Yes. kyi sɛ wɔ tiri mu asesa ne yi a hello yɛdeɛ yɛware baako yɛne yɛ yere ne yɛ dɔfo yɛde yɛadeɛ aba asɔre saa ne yɛgye tumi ɛnyi ma awaleɛ mmienu ntom wɔ ha Yes. hello Hi. now eti ɔkɔɔyɛ na saa adeɛ no pieeɛ na Rebecca ɔyɛ obi a no ɔdwo naturally but no ɔyɛ obi a na ɛnkyerɛ sɛ ɔyɛ tirinini baa because Rebecca fie kura no ofiri na nyɛ fi papa woni ne ntia Rebecca ne wɔfa Laban a wɔne ne te ne bibia ɔdena ne papa ne bibia ɔne ne te no na ɔsom Yes. eduru mmerɛ bi na ɔdi awurade akyia kɔduru mpɛmpɛnsuo bi na ɔhunu so na ɔbɛsiri twa mu kɔ agonama mu kɔgye tumi mesi wɔkɔ he Manamam. ai maka deɛ mpɛ bi a momfa gyɛ me Yes. nti ɔkɔgye bosom no ɔde bɛhyɛ fie te nua bɛrima Laban na ɔwɔ bosom wɔ hɔ na akenka Bible according to Genesis 31 verse 19 a na bosom no na ɔdi ɔbaa menses Yes. na ɔdi ɔbaa menses eti de bia Laban yere ɔbu ne nsa a na Laban abɛgye na ɔbɛgye ne mmamaa no esubu wɔn nsa a na wɔn aba abɛyɛ deɛ ya na ɔbɛgye one day ɛna Rahel ɛtetɛ naa na ɔkɔhu yɛ sɛ
say ya no de akoto bosom no so na bosom na fa no tetema ne wo fa ye Rahel wo fa no otwem mo nyina pie Rahel papa otwem mo nyina pie e Jacob wo fa ene ye Laba otwem mo nyina pie ene wo fa o papa bosom no no di dwane nti oba ne nani abre a o hwehwe ne bosom enti ka hunu sen ka oba wo firi sa abusua ni mu no emu nya dai ente enso so no na spiritually no na onyame a o deni the marriage of Isaac e dia to ho dia ma no enti abra o ware Bible mu nyina ono na anya ma asem because ono na ware de ye consult na Rebecca manani je o Isaac ani je papa o manani je pa yi na ni ji yi o ni mabufuo o di Isaac ya chi sa ko prim say owo tete wo mto uhunu ba bia say Isaac oye basa because ono de na ye ni totomu ntu. Yes. Na Ishmael de o kenkan the book of Joshua chapter 21 verse 7 edi kwa kosi 15 na abra ye wu Isaac onya 5 years na Sarah edi Hagar ni enti Hagar nya adwene bi se obema ne ba Ishmael akun Isaac enti one day no we said ku Ishmael asum na Ishmael ehu se eye Sarah akowura dem wadware Isaac awie na Isaac tie akonyam ene wakowura dem ene Ishmael fa adwene because Ishmael no no ye kire no sa bow and arrow eno ne ye kire no. Yes. Eye pia wototo ene ye kire no no fa bi kura e no okotena eye Isaac anim no otwe pia ne bi no de hyem no otwe mu sei ti ko de wo Isaac ha na Sarah teye no pie ohu ye no pie ba no pia Ishmael no fa akwala no na Ishmael dwane ko maame ho enti ohu sa no eye ne ya ena Sarah ka kire Abraham say onyi Hagar ene ne ba mfirifie ho no mpe nti ba sa no na Abraham efa eye Hagar ene ne ba Ishmael ena no mu sika kakra ne aduane kakra no so mo nko chirichira asase so na mo nko tena ho mempasem na David ewumu a meba besra mo eti Hagar so gye no ene woni Ishmael ko eye Misrim to mo ko tena Egypt no onyiri ye no ena Ishmael na maame o therefore ya ko ye ko ware oba no de ne ma Ishmael enti Ishmael ene ne wo first oba no de o maame ware ma no one ne wo emema 9 emma mienu na ye say 6 enti wo na afa Misrim one ne o man koye ene o musa free Misrim asase so asa kopa asase pese so ba bi wo chichiri ba bi kotena ye ho na Abraham bomb pa ye busa awurade na awurade kire nse oba be ma na ado akotena na waware eti ho na Abraham ka kire Sarah say okodu akohwehwe ne ba Ishmael no ntimi ma Ishmael tena wo san okowe no efisi ofiri okohwe ne da na otena ponko so but oka san na Sarah se no oboa osakope Hagar no si oh me ka bibia se me kwa ponko a me tisu ikura me nsi fom e wo so no so oboa no se na Sarah ma ode ne setu ne yefunu se so won kantam so okwa won si nkowe no kantam ti Abraham furu tena ponko no so krim okoko duruye oduruye no ochia Ishmael yere no hwe na nimu din busansa ne wote sei no oba ne sei ne hoye okay hoye no busansa Ishmael wai o si Ishmael apie okọ afuom otodi na still na Abraham atiponko no so because oba no akantam so o mewe o wi asem oba no atiponko no so din na Ishmael maame so apie because say na Ishmael maame wo hode anka ohudie ya Abraham bada na ase ba no na wo ho eti afiri Abraham tiponkon so ogina ho no ena Ishmael yire na twe aba ena Ishmael ba otoso num oboro ti wo boro no ena o kasi akwala na ka kira akwala ne say
Sakwala sene sia obebre. Ena Abraham te sa asem no. Eye ne ya. Se woman na kese. Ne nana. Na osade no no ane ba. Asa edi adome no. Etu ohwani di. No ka kire nsa wura. Mami nsuo num. Afi o ka kire nsa ha ye ni nsuo bia ofia ha. No se wose na komedi no ma na aduane ni. Wose aduane bia so ni fia. Me wa na nsuo ni aduane obaga no yo natural ani tiri mu ode omu ade. Yes. Eho na Abraham ka kire nsa. Ka kire Ishmael say oba wo se dadoa na ode abon chansen ne so no. Enya dadoa papa ntu ontutuntum. Yes. Bunebe. Sister no so ante ase. Yes. Oba ya no se miwura. Papa panyimu bia na bodwe fita oba ha. Oso no sha ogan ma ose han no hu say ne papa. No so de nkrabe na ja ose men kan kire se dadoa na ade abon chansen ne so enye onse de bia kan kire nsu ekura enyu. Hello. Hi. Nsu onu kura ya de ya. You Fa me Bible na ma me obi nkai ma me. Hello. Hi. Ishmael ti ya na no so ohu ye. Ana ne ofa odwan ni nantwie ka ho. No sesa wuma no ene ne ba no. Odom kofie koja o ma ware. Oja na ware no afrenta suo nku nante ono nko betimi atena. Dabi. No osa akofo oba foforo. Na no so osa ne wo ye. Ewo mu na Abraham se o se ba. Oba ye no oba betu wo no so no oba ne te ho. Ojina hodi ono kura de. Odura wo te a lady no anye so. Ohena nim din no so olumai. Ebe ya tutu na ko ate ko. Muna monam sa na mo sere na de no monko. Awre hosem. Now, enti Abraham hwani din no se say ukuru Ishmael ba katra ne say sa dadoa we susu ensa nye don't do that one ntonchene onso ba ye miwura makatra say dan ye hwani am ye ni nko ho emani ni dan Easy. papa bi ba ha o se nadoa na ade abodan no say nye ntuntungu o se ebiem o se an tutu o se na dua tutugu na dua o se sai no fa oba no ne nkwala no no so okoja na ware na last one de okọ no nyambofo sanka no kwam o se kwa oba bi ti ho kono kofa no e friend sense to ko na mpa no oba no ho no ware no o ware no e o mu na Abraham tu ponko no sa bae no be nani oduru hodi ane so oba ya na Ishmael ni ho no o ma ni nsuo no mu ye o ma Abraham tena se o ma na aduane woni Abraham din komo esrese oni ma Abraham se ye na se o kokura woman ne se da o ma Abraham ko ntwe na nukunu bebe sisi a afi Abraham pe na asem aduane wo ye ma ni di ye nti no ka se o ma no we o so mo wa o se fombra o se ma bo atena se wo ni e do beto asase fapem no ko e no se ukunu ba ka kire ne se papa bi ba ha nam se dadoa we die dado kronkron Yes. papa Papa. to man nka ho na fei wo se onfa enkwala no ene wo na omra emehwehwe na agya akira kwan no se na agya tehen wo so ka wo ni ba bia ne papa wo one day Abraham ti wa Ishmael ne manim kra mba papa Abraham anyini hwene manim wo shira o mu nyina se fa we ko no bu so am say mienu no wo mo ho se an wo de o mu de ja o mo to Akidafo. Hello. Hi. Enti mi be hunu se honam dia wo de honam ya ade a ebe failure. Yes. Enti bibia ni na masunsum ana o consult spirit a ade o de be ma bia ye de ya eye saa niam no na Abraham eye ede ma Isaac enti na Isaac awale
na animuonyam nko ara na ɛyɛ dɛ Ewo. ɛwɔ mu no na yɛnhwɛ Bible mu ha bie Genesis 24 na menkyerɛ wade bie Genesis 24 na yɛnhwɛ adeɛ wɔ Bible mebakyɛ yes Joshua 21 meba mame we Bible we ne wɔ mu deɛ deɛ nkɔla deɛ deɛ nim na nya asɛm ne yɛnka atɔ Bible 100 series wopɛ bibia wo Joshua 21 kind verse 11 to 17 Joshua 21 tie ni yo yes mo wɔ internet so obetimi de ato ha no omo so a omo ha no so akan yes Joshua 21 verse 11 to 17 tie ni yo me kyerɛkyerɛ mu Joshua 21, 11 to 17. And Ishmael, the son of Abraham, was grown up in those days. He was 14 years old when Sarah bore Isaac to Abraham. And Elohim was with Ishmael, the son of Abraham. And he grew up and he learned to use the bow and became an archer. okay And when Isaac was 5 years old, he was sitting with Ishmael at the door of the tent. when Isaac was how many years 5 years old. metwa ntoro nti abra na Isaac wɔ 5 years no ɛhɔ na Ishmael wɔ no 19 years checking here and hwɛ me saa checking here onya 14 ɛna ɛwɔ no na we abenya 5 years nti 5 years abɛka 14 why say 19. eti toaso muntie ni yo ɛnu ni ɛna gu hɔ no toaso And Ishmael came to Isaac and seated himself opposite to him. okay And he took the bow and drew it and put the arrow in it. And intended to slay Isaac. And Sarah saw the act which Isaac desired to do to her son, Isaac. And it grieved her exceedingly on account of her. verse na okay Verse 15. okay yenko tentem On account of her son. And she sent for Abraham and said to him, cast out this bondwoman and her son, for her son shall not be here with my son. For thus did he seek to do unto him this day. 16. And Abraham hearkened to the voice of Sarah, and he rose up early in the morning, and he took 12 loaves of butter. hello Hi. of asay 12 nti osade agya ne oba ɛna nkonko no osade ma ai Ishmael se fakɔ sankrofo emi ensa de ombɛboa wo yes to aso And he took 12 loaves of bottle of water, which he gave to Hagar, and sent her away with her son. And Hagar went with her son to the wilderness. And they dwelt in the wilderness of Paran, and the inhabitants of the wilderness. And Ishmael was an archer, and he dwelt in the wilderness a long time. 17. And he was his mother afterwards, went to the land of Mizraim, and they dwelt there. And Hagar took a woman for her son from Mizraim, and her name was Mariah. And the woman of Ishmael conceived and bore 4 sons and 2 daughters. but you metwa ntoro Okay. me ka kyerɛ me sɛ oba na Ishmael ma me kɔ ware no de ne ma ɛyɛ Ishmael no ɔwɔ sɛ first one was 6 mɛma sɛ 4 ɛna ɔba sɛ nti Bible no na akyerɛ mu no now ɛyɛ yɛhu afei deɛ nti a meyɛ pam Ishmael no ɔma me fifie na ɛna makyerɛ no afei yɛnhwɛ kwan yɛ fa so a Abraham ɛkɔgye awareɛ ɛde ma yɛka ne sɛ Ishmael na awareɛ ni nti jampo ɛhɔ a ɛyɛ hɔ a but kɔ verse 25 kɔ verse 25 Verse 25. uh-huh. And Abraham asked the woman of Ishmael, saying, Uh-huh. Where has Ishmael gone? Uh-huh. And she said, He has gone to the field to hunt. And Abraham was still mounted upon the camel, for he would not get off to the ground, as he had sworn to his woman Sarah.
Train. Aha, anyhow, if I feel comfortable. We no, a Hebrew words woman to me. And he also we spelling Isaac. Yeah, good. We Hebrew original way good. We kind way mum. Yanko. So be who? Yanko. And Abraham asked the wife of Ishmael, saying, "Where has Ishmael gone?" And she said, "He has gone to the field to hunt." And Abraham was still mounted upon the camel, for he would not get off to the ground as he had sworn to his wife Sarah. I feel what you say. Abraham tepon konsu no obusa na Ishmael yere nse ukunu wei oso okọ afuom. Still one in kasa nyina na Bible na confirm no tepon konsu if they say na wasoe e de akire na ere Sarah say okọ hega ho but okọ a onwe no. Me call me ex ho na me kwa menye dey me we no. Yes, yanko. Usa ni omo asi pa. Yes, yanko. And Abraham said to Ishmael's wife, "My daughter, give me a little water that I may drink, for I am fatigued from the journey." And Ishmael's wife answered and said to Abraham, "We have neither water nor bread." And she continued sitting in the tent and did not notice Abraham. Yes, Neither just did she pause me ba. Tio. O tu ya no anu okachira Abraham Ishmael yere se ma nsuo kakra na menom. Ase ye nsuo bia wo ha, ye ni aduane bia so wo ha. Na wo sebe nya sebe ne nkankan hu pan ni kura na ne kasa nka wo so ni nyina ho. Umu ade. Ti Bible so oni ni kasa nyina na wote waka ne na ato so. Na oni pan ni gina ho kasa. E ya debu. Tie. But she was beating her children in the tent. No bu Ishmael baba akon e wo eye edan nim. And she was cursing them. No curse akwala no. And she also cursed her husband Ishmael and reproached him. O curse akwala wo bebre pa wo se wo se abebre. Tu wa waka bi wa ha no. Urade hu mobo. E ma no monye so. Amen. Wa waka bi da urade hu mobo. Wo se wo se abede. Yes, And Abraham heard the words of Ishmael's wife to her children, and he was very angry and displeased. And Abraham called to the woman to come out to him from the tent. And the woman came and stood opposite to Abraham, for Abraham was still mounted upon the camel. And Abraham said to Ishmael's wife, "When thy husband Ishmael return home, say these words to him: A very old man from the land of the Philistines came hither to seek thee, and thus was his appearance and figure. I did not ask him who he was. And seeing thou was not here, he spoke unto me and said, When Ishmael thy husband return, tell him thus did this man say, When thou comest home, put away this nail of the tent which thou hast placed here, and place another nail in it instead." Okay. So oba ka kire se sa dadoa yi a ode abubo eye tent yi mu yi edan yi so yi ontutu ni nyina firi ono mfa foforo mebo so oba ba na mpefie ba simi wura asema waka ka ne awurade adima asema ma me akokora bi firi chiri oba ya wose dan no ye ntusu ni emo so foforo oba bia ye be man kataso tie tu a oni etu ato atwere ntia na Bible kan. And Abraham finished his instructions to the woman, and he turned and went off on the camel homeward. And after that, Ishmael came from the chase he and his mother. Me pacho okofia no wakai. Emu odepa. E ya to Bible papa so. Eti wo kan ya ko ase ho na. Verse 40 downwards na. Oba kire wo say oba otoso miensa no de o ware no oji ni tumu go nsema urade eti sa kwan we so ene wo nam ya o mo ware ma Ishmael wonya asundwie if you say no mo kwa bi sa wo ba no be Genesis chapter 16 verse 3 to 6. Genesis 16 verse 3 to 6. Me pa cho wetimi atenase e da ase. Eti Bible na enu nie upe bia oka mema obi ato. Eye Bible papa anya normal Bible.
Bible na ayira na abrofo na delete ni nyina na ewom. Bibia wo. Ya ye kaso obi asua de asua mu he na biebie mu he. Bohu de we amasi asensan mu. Biebie mu he. Masensan mu sa ya check we. Sua de sa cross check ni oma. Aha, Genesis sign am CBA 16 verse 8. Enti saa suban we na ma Abraham wan see Isaac aware ase. Enti maaro ya monye careful wo. Yes, all saying. Na Abraham tena Canaan asase so mfirinhyia du no. Aha. Na ire Sarah fa na fena Hagar wo ye Misrim ni no de no ma ni kunu aware. Aha. Na wokɔ Hagar ho. Na wonyinsane. Na wohunu se wonyinsane no. Aha. Obu na wura no anim tia. Aha. Na Sarah ka kyerɛ Abraham sɛ, Aha. asɛmmɔne a wadi me da yi ɛda wo so. Tie ni yo. Asɛmbɔne a wadi me da wo so. Aha. Me na me de mafena mato wo kukum. Aha. Na ohunu sɛ wanyinsɛn ni nti. Aha. Obumi anim tia. Aha. Awurade mu ne me ne wo ntam atɛn. Oh, oye saa ma ni bi. Sarah oye saa ma no. Oni ni kunu Abraham kasa wantu a no odome no. Una nim ba bia ofiri a wo ba. Na mbe busaw. Awurade ntua wo ka. Wo de me min se nyina ma Awurade. Wo de ka hyen kodu. Yes. Ni nyina eye curse. Yes. Ni nyina de obeka tia wo kunu bia be ye ho. Enti saa niam we no Abraham Sarah pedu abore ena na mas Abraham ntimi. Enti ofiri fie. Enti ne ba Isaac aware ye kura wansi ase. Sometimes when you papa pay mu a waye oluma or tifia also man asundue no disturb no. To ne ba Isaac aware ye kura wansi ase. Be Genesis 24 near Isaac aware. Hello. Hi. Bible no say mu odepa. Yes. Nti mu a mo wofia mo ye yesa so ya mo hwe ni ye. E ma no. Yes. Tini anu manya time mo kire Bible no say de usuma na utimu no. Ebi wo obi mu dada. Yes. Obi Genesis 24. Yen hwe kwan ye fa so na nka obi a ne ba ne doba e ware. No ansi aware na se. No amu obi na be kantam se koje aware ne mame. E ya de pa. Na Isaac aware awie. Abraham was sika wo bibia. As when fee or warrior or more mushy, apart from Sikakokoa or Saka crowd the man mine is on Fanko Jabari and Tia or Banity at the end. While Isaac, while Manishe, Isaac such a one of a man of our and a year. No, I didn't call baby, so I'm called Bravo. I hope no call ya, G. Isaac, you feeling in someone to this soon. Hello, Timano, yeah, when you're careful. Amen. Yes, Genesis 24 saying. Na Abraham abɔ akɔkora. Waba akɔkora. Na wadi na pii. Wadi na pii. Na Awurade ahyira no a wɔde ni Awurade ahyira no a wɔde ade nyinaa mu. Wahyira no wɔ ade nyinaa mu. Osika, he got money. Na Abraham ka kyerɛ ne fie somfoɔ mu panyin a wɔhwɛ de wɔwɔ nyinaa so sɛ. Fa wo nsa ka m'asene mu. Na mɛma waka Awurade. Wɔsoro Nyankopɔn ne asase Nyankopɔn. Ntam sɛ worenware Kanaanfoɔ a mete wɔn mu yi mama mu bi mma me ba. Na komikuro ne mabusua mu kɔware yere ma me ba Isaac. Na wɔsomfoɔ ne ka kyerɛ no sɛ, ebia ɔbaa no rempɛ sɛ wobɛdi m'akyiri aba asase yi so ɛ. Ɛneɛ memfa wo ba no mensane menkɔ asase a wofiri so baeɛ no so anaa. Na Abraham ka kyerɛ no sɛ, hwɛ yie. Na woamfa me ba ansane ankɔ hɔ bio. Verse 7. Awurade, ɔsoro Nyankopɔn a wɔfaa me firi m'agya fie ne asase a wɔwoo me wɔ soɔ no. Na ɔne me kasaeɛ. Ote. Wankɔbɔ mpaeɛ mu sɛ Awurade anka Awurade ne bɛkasa. Nti okɔbusae sɛ de ato no awale ase because ɔno onyini yɛ na Abraham kɔ no wa fie ɛna ɔkɔtena hɔ. Onyini no ana ɔba fie. Ɔba na ne papa yɛ frɛ ne Tera. Tera hwɛ ya no sɛ Abraham onyini yɛ na ware. Saa yɛ na ware pressure na ɛhyɛ sɛ ba so a. No ɔyɛ ya na ɔfa ɔno ani nua ba Sarah ɛware no. Ba na Sarah ɔmo yɛ agya ma no ɔmo yɛ namba akoma. To ware no
pressure ni problem. Nti ohunu sɛ wei ni deɛ ɔmma problem ni bi nto no nti ɔkɔbɔ ne ba bɛma Isaac yere ne ho mpaeɛ. Yes. Nti na ɔsi tie deɛ mi kan nyame ɔhɔ ta soro hɔ ne ka de kyerɛ me. Senior. Nti wo a waware ne deɛ mpakyɛw wo deɛ nde wanya awale awie. Yes. Yɛhyira so asomdwiem. Yɛne aka no. Awurade one wo kunu ne wo yere mo ntena asomdwiem. Mo a mo ware yɛ ne deɛ Ɛda. mpakyɛw wo deɛ ne yɛ abɔdeɛ ya. Empire. Mo mpae. Nti saa na teɛ mo kɔfia no mo nya time akan ɛwa yɛ mmerɛ ne nti. Tie no nti ɛna Isaac deɛ nana ware asomdwie yɛ dɛ ɛwɔ mu no. Ɔdɔ ne yere efisɛ na Rebecca yɛ too good kind. Ɔnti sɛ Ishmael yere first one na ɔmmu hwee no. Wase paa na ɔkasa na ɔte hɔ aka na ato so. Wase anim ɔsɛ abɛbrɛ. Ɛbɛbrɛ. Ɛyɛ. Dabi. Ɔsrɛ mo obi nye bi wɔ ha. Amen. Amen. Deɛ to so biem. Deɛ yɛ papa yɛ nua bɛma yi kan sɛ ɛyɛ Elisha. Aisha ne tiri mu ɔden na ɔnwene nipa ma ho ɔyɛ adeɛ a asɛ ne tiri mu ɔden waka nsɛm akɛseɛ bebree de agu no so yi. Hello. Hi. Deɛ ɔsɛ ɔte aseɛ ni. Nipa biara odi tumi. Si ofiri nyame. Ofiri bonsam. Ne tiri mu ɔden. Yes. Hello. Hi. Me se deɛ ya. Ne tiri mu ɔden. Me yi twi nyi adoa. Ɛyɛ asante kasa. Yes. Ɔpa kyerɛ sɛ onyi bi nya dɛ. Efrim. Me kura me gyina ha kan me yɛ part of it. Yes. Me tiri mu ɔden. Sɛ me tiri mu nya den a nka me timi mu adane ɛnhwɛ baifu anim fa adeɛ mu ne tiri mu kram no wawu. Yes. Nti me tiri mu yɛ deɛ ya. Ɛden. Sɛ Awurade Nyankopɔn no ɔbɔ ɔsoro ne asase ne tiri mu nya den a ko ntimi mpae fam ɛmfa nipa nya den. Ɛnhyɛ. Nti nipa ɔmo a ɔde ɔmo hyɛ fam ne nkwala anim. Nkɔla. Misrim ɛyɛ Egyptfoɔ so ne tie a ɛyɛ Israel. Ɔmo ma mɛma first born hɔn na kum wɔn. Amen. Na deɛ tie ne sɛ akokɔ nam ɛɛdɛ nso bɔnwoma yɛ dɛ Ɛwɔ ho. ɛbata ho. Yes. Obi a ɔdi tumi bia tiri mu ɔden na obi a ɔdi tumi bia ɛnde ne ho. Yes. Obi a ɔdi tumi bia ɔyɛ kɔnfuo ɔyɛ malamu ɔyɛ ɔsɔfuo ɔyɛ odifuo ɔyɛ apostle a ɔnde ne ho. Yes. Tumi no ɛna control no saa nipa no ɔntumi nfa n'adwene mma wo ɔbaa anaa bɛrima da. Yes. Because spiritually ɔne tumi ne wɔde ɛya apam. Pam. Tumi bia so a obi di nam bia ɔware saa tumi no. Yes. Eti ka hunu sɛ odiifoɔ bi ware yere a ɛma ne yere nya n'adwene sɛ ɔno yɛ ne first wife nti obetumi control no. Yes. Oka ɔnyɛ den ɔnfa. Yes. Una yɛ ne second wife ne first wife ɛyɛ tumi na ne ti yɛ deɛ ya Ɛhyɛ. ɛhyɛ aseɛ no. Senior. Nti na Yesu se ɔno ne asafo ne deɛ ya eti ɔno yɛ asafo ne deɛ ne kuru. Yes. Eti obi wɔ ha mo problem yɛ familiarism. Sɛ mihyia ne nnɛ ne matia no kra ne adi nkɔmmɔ. Na adwene yɛ nsɛ nyame yɛ adom ɛkyerɛ wɔ hyia me a ɔbɛtumi asa abɛkyia me. Bia na wo ba no na meni hɔ na honhom afa me. Yes. Eti that moment asɛm bia ɔbɛka tia me bia no wa na waka tia no No. tumi no enti ɔbɛsɛw. Yes. Eti tete hɔ no adiifoɔ no a na ɛwɔ power no ɔmo mpa agudie. Yes. Bebree ɔmo anware ɔmo a ɔmo ware yɛ no so no mistake of their wives ɔmo yere no mu problem because onim sɛ ɔne ne kunu na da wɔho ne kunu ho nti no ɛwɔ nsuro ne biem saa esu no ɛwɔ maa ne mu saa deɛ ne nti saa nkurɔfoɔ no nyinaa yɛsɛe ɔmo nyinaa. Yes. Odiifoɔ Eli ne yere ɛwɔ mama mmiɛnsa maa no ɛmaa 9 say 6. Yes.
Mama, yes, a man and 7. Sorry. 7. Now, could you imagine says Uncle Serving when you nara? Yes, I will. Or for Moses. Or ma. As you do say, Raddy friend, one friend, and ma. Or catch it on some minimum ma. Yes. It was the 2 minutes. Or catch us Uncle Fanum, but Joshua. No fun in Santos, no for 2 minutes. We yan the back. Yes. It's not so for paying Ellie. Diana yet into Nayana. It is I yaw no appreciate no diano, but Danny cares ever told the man so. It is a net you may do communion here, you communion when see her, and natural. None of money you are now Makumakumoko yanning in Eddie. Yet to collection, where can he pretty? None can be burning them in the material. I say, yeah, no, I didn't know boss to say. No one namsa, no, the Abba. As you all guided, no, I say. No, the Ashenable. Yes. Omo pass solely a collection na elimana hia omo hia fa eti abra urade sase se auto omo so re no eli se on pene ma urade nto omo so hu omobo urade ankasa one day no free eli di ni megina mpomam se omo hwe ade onim se urade ni bedi nkomo urade ni di nkomo na urade bo na tikopam ene ofri abro se to aso 6 na ko be wo no opachae okunu Obia odi to me bia no etitete wane e ma difo ntena fie e pam omo ko nwuram eti omo ti nwuram seni e be ya oba emme no akwala me no because akwala be na udi na tam abra ono onni hunamani ni o sunsum a sunsum ni nkasa wo ya akwala nto de be cha da wo bo adentia busa konfuo bi a wa ben se wo yesu man te gare anachina man konfo se akwala ekoba bia yesu man no eda no komis bi ewu a suma ne de beche no spirit bi asa no tie spirit bi asa no tie entu hu Ezekiel yere busa se Ezekiel yere owai okoni kunanim abra no aye 40 days wani ni kunu ne kasa no ogina ho sei e kasa kire no Uradi say omuade or shame at once. Yes. Or say no. Tina uradi ma order say o baby a uko kunanimu a or say o do nsato ha. Now do nawe. Or be man fan or ban fan na mienu nyina be man anim. And yet disrespect. O de bia every day bia no oba onawe na o say onawe ene gina ukunanim first ona be nkum. Adentia oba mfane na nifa nyina ni kuna ni udu na nifa gina wo kuna ni my partner say unimu left and right. Yes. Enti udi we na ekọ na show signal tena be man na 2 minutes ni mu say uni wo hwe enti say wafom na onfanya dey Onfanche na una we ya say ti say na we ye una we ekọ eka ho say na oni be man na kasa. Yes. Marty. Krati na no asema kan kabiem na mentie. Yes. And then my pa mo nya no fu. Yes. Everybody. Hello. Hi. Se be mani di to me I'm telling you obesel. Yes. Be ma bi odi to me bi oni akoma ye de do. Don't deceive yourself. And deceive you home. We are very generous, very kind. Adie bi a ope bi obey ama. But mani nya say wo fun no o say wa. Obeka say won timi da wo boa. Oba say o. Eti nkwala no omu ye nkwala. Tumi ana ati Elisha bu that moment no. Onye tumi ana e gina na nimu di agoro. Yes. Se me Opatafuor me tamu duru. Ntina me sorry anopa Mr. Sent me for phone frame anopa da this me mum na me frɛ no obe da frɛ me na me ni mood am no the best bi kura me ya de a wanya ho abɛfrɛ sɛ agya na me hwɛ me de bɛgyew. Yes. Yes, do you careful on the way am city mo amako sunsum sorry da bia mo ya we mo Pentecostals we na mo nim nyame akwan wo mo amako sunsum so te sɛ na nkaba ɛne other churches no o mo nim nyame akwan
Omunim say obi odi to me be a tiri mu odin. Ni tiri mu odin because oware to me nka so onye obi bi a onka say ne ba no ne yere no enti onye dey. Onye obeyaw. Obeyaw. Yes. Eti na Elia no otinwuram. Elisha no otinwuram. Ezekiel no otinwuram. Isaiah otinwuram. Jeremiah no otinwuram. Odifuo Samuel no otinwuram. Eduru so obeba for dia no obegina ho adentia. Nyame nka say we de o uchocho mu ncho. Nti me de ache no da. Busa ho o kenkan Torah no a we no ani we mimi diem. Torah no be ka kire o say Sarah. One day na Sarah chiwo ne papa. O chiwo ne papa keke. O papa hwani din wan kasa. O dura bontia na spirit katira ne say wo. What me ato papa so atua dia me di saa dia na gina so aya so den no ware Sarah. Nti na Sarah ye bonini no ontimi wo. Yes. Senior. Yes. It is only obi a odi to me na mo a. You are very careful. Obetimi ni wa sere. Obetimi ni wa ye bibia. But oboa. E ma ne nyo say ofiri nyame ana ofiri nyame. Before say obetimi declare say ofiri nyame nti oni na nya no. No wakonya ade esombo a ye kese esene ni nyame na onye dey. Ofiri no. Na ofiri nyame na owo tumi a wo so ofiri nyame so obeya ode ya. Obesel because enka say the atimi mu oboa hwintu mu. Daniel chapter 10 verse 13. Bible say abra na Gabriel nam soro na oba no obehia bonsam bofo. Na bonsam bofo no capture no. And it should tell you say bonsam to me ebi ya de ya. Ebi mu otu. And to me generous or you kind. Ebi na di eye Israel fo no. Mose ni omo nam no. Ono omo ye free no omo di agora. No omo disrespect no omo ye wankasa. Odada omo anu do do asase pese so no abo ne nsam na mu aba bi 23,000 omo wuram no aka tum kram. Eno hu ni say oye evil. Eye Moses ne tutu amana de omo hihiem. Wan na ku omo. Yankopon eye spirit no. Mintimi ma others. Say spirit bi say bia bisi papa yi masoma to me say onko ha no. Okoya papa we si wonu ni to me na kasa nti to me ni duro wan ha no boa. Me na to me ni me yire. Me na to me ni me ba. Eti me ba misbehave ati say me pa to me ni che say we de ohun ni mobo. Onim say do we ye me ba but no. Oni ni apam onimu no. Yes. Nti na Abraham hu say na nyame mute no no so na yire nsa no de no ko kire urade na urade so ne Sarah eso ko apam nti we apam ne ji nti afei nyame sane a no otimi ni Sarah edi nkomo kane no nyame sane a opam Sarah kora kokoko na we onimu ni ba bia Moses so the same thing. Eduru mere no ana otam na yede de no ko kire urade na obiodi apam de man no nti abra nyame sane ye so obeku Moses na yede ne tigina say wo de opa afansa ka no. Hello. Nti nya wonko ana oba ka kire so ye obema pa afansa ka me. Yes. Onyame obo soro ni asase tumi a wogina ho agya ne ngusie ni jafadum adane ne kumbo no omo kasa na sa nipa yi oba basie timi akogere ni so opa afansa ka me kunu unsuro sa abode ewi na nyame honhom ama ne mu sei na mframa eba na oba basie timi atani nani aso de babbe ma no atwa atu moja na bo nyame sei na nyame adwa ne ko nachi because on fanani hu moja mo no hone nyame hu sei Mose yere oni agoro. Yes. Eno John ho eno koe ka kire Moses ye on hia no man san na oni ni nkomo. Yes. Hello. Yes. Yesu so first no nyame ba no onfa no ho oni ni apam eni
Ninti na upa obi odi tumi upa mfa na damfo no kure pa no mfa na damfo upa kura hu na ba bi ote meho eni ni nsere na sauni ni besere dia eni ni nsere ne kwampa so Yes. no kase wo hawa obeya ode ya Obeha. I'm telling you tumi ni nka hwe na me obi am large heart susuhwe me se de me nya no na me ye good pa me ye good answer me nka bonten de na wo kohwehwe a wache Yes. me ka wo mu ebe me omu be me ni obi enu a won test to me ni hwe o ma test bi ya hwe na nti wo ba na papa wa ye din ti akonya nu mu a o ka so onim de o ye ona nyame to me tia no ma no wi o ka so nyame wo nioma nioma enti wo ye good na familiarism no sami wo hunamani a ensem hunu bia bedibi metimi aye bibi bia bi ntwa ntro bibia ni onipa ye bia no ma me wo hunamani a mentimi nya bi da mimi ni musuo enso anu ne kura me nti obi okura nso anu bia ete se de opapa acha wasase no wa two tire nsa ne ahira so de ama obi betimi age Gabi. ntimi me wo nso eti betimi adi nsem hunu bia bi se power na ekura me pa nyame beka so age ntimi nyame fra me na manye ngusuo sei ni sei na tie ntimi manye ngusuo tumi da nso anu tumi ne kura me metimi aye bibia wasase wesu bi nyame magire on kan tira ne se Opatafuor wa ye sei nti tumi ne magia frus ebi nsi da. Yes. Because ensano omu a ye so omu tumi ano de ma wo no obi ti se Noah no oboro o ti se nyame tumi firi ne so Gabi. Moses ye so ni tumi ano de ma no kai Numbers chapter 12 ye so ni tumi ano de ma no enu nti na ye de ache no ye ne dia nti na urade ba be hira no Joshua no wan ka se fa Joshua bra na me ma ni tumi no o si Moses wadawroma tumi na me de ama no fere numba Joshua na fa de wa wo su ni biye den egu no so Yes. wo de ni bi na poni bi ma no eti abra na Moses yiri ha no oba Kush, that is Ethiopia asase so and oba fa oba tuntum ana ni nua ba Miriam say ade nti no akwakrofo oba tuntum edi na chi ron pene kikiri no mu din na tem when one day wakoga no wakoda wo fie na time adura wo sa no pom ya so no mo ko hwe krunkrum to wo mani a Moses show Moses atade o de koda wo hye no odidim ni kekekere ba wura ho eni nyame ko kasa say wo wura ho na ye Aaron ne Miriam ya say wakoda wo mpina chi adware akwa unyale bi na asade abegina abedi nkwase ase o kansa na wura de say he mun sura de enti nipa say na mukasa dia no o kese Miriam ye ne kwata Sena Aaron de no abona to ho last minute wo dapana na asinitim tetene nam to gui kan Numbers chapter 12 na Miriam ni Aaron kasatia Moses se kasatia Moses se oware kusni ba efrise na wa ware kusni ba bi na wakan se Moses nkonso na Awurade nam kasa na onfa ye nso nkasa na na Awurade ti na oberema Moses die na odwupi sini nipa o wasase ne so nyina na Awurade ka kire Moses ni Aaron ni Miriam mpofiri mu se mo ba samu mfiri adimra ahia ye ntomadan no ho na won ba sa firi adi na Awurade sane mununkum mu dum mu begina ntomadan no ano na wo fra Aaron ni Miriam na won ba no firi adi na wo kan se muntie mi nsamon Miriam ni Aaron muntie mi Awurade manum asem na Awurade sesei se Awurade difuo bi se Awurade difuo bi wo mumu a e wo mumu a ade hunu mu na me ne no hu ye wo mu hu ade obi ha wani bie ne hu ade enya ye level no a yetimi daily contima spirit be gina o ma wo body say ade ne kasa no enya ye level no daye mu na me kasa me obi ha daye mu na hu enya se makoa Moses ti anti se Moses ono na me di me fie nyina hye ne nsa enti Nyankopon yire kura hye hwansa
Moses nsa. Ano ni ano na mene no. One on one. Obi wo ha just say wo da so na obi wo so a just say wani pie. Moses there on na bofu ogina ho say no a chia ne sem eso no wote say wo say o ho e boko. Na enye mebuo mu. Enye bebuo mu obi wa nyame no kasa bebuo mti na abeso dan na bia wo titi mako apple kura anka kura nyame ne no kasa but ono kasa bebuo mu unya qualify wo level a waduru no. Nti wo hu a just say obi wote ase ono a kire wase. Na dentina mo ansuro se mo beka se. Adentina mo ansuro. Nipa ni hu ohu say obi a metimi ne fa adwane. You know they fear this man. Huh? Na Awurade bufu won. Awurade bufu won. Na wosi mu koi. Na osi mu koi. Awurade ankasa no yetin. Onim di obeye. Na mununkum no firi ntumadan ne so no. Na hwe. Miriam ayare kwata. Wo yare kwata to. Se sukyerema. Na everyone dane ne ho hwe Miriam no. Hwe. Na wa yare kwata. Wo so wa yare kwata. Na everyone ka kire Moses se. Wuche unie. Wuche unie. Miura. We odifuo. Yes. Eja nyankwada. Nyankwada. Na wonim kasa we. Ana mo anka mo ko gina nanim ye rofo no. Mfa boni a ye di yi nkwasi asem. Oh. Adasa. Ye bebre o. Bon sama Awurade. Yes. Nti eja nya se difuo no na ne tiri mu oden. Na bi one honhom na nam. Wo ye too generous. Me hear obi a o say me a na me yamu hihye because once am bie ma no no asem beba. Na me type wa me tinta skoko wo so a wo ye del ba me njew. Yes. Nti na edin pa sab me mekasa tia wo. Obetimi akasa bia. Wo kasa bia duru pampanso bia na me expect you say oh ho dia wa duru na ye dey. Eye, wo dia waka bia ye me mfiri nyame eye, magi aduru eye, me yese me eye, wo dia relax. Entran koso ma me ntere me nsa, na me tene a asem be ba na de obegye woni asem no. Yes. Obegye woni asem no. Mine na ejo. Ma no nyese me nye, me you good. Oh, you're good. Me you good pa. Me pa agro. But ade beti mama mnu mi oni anante a chen. Eye ni dia me de be ma wo. Won so di ni die na dey. Oh, mommy. Ne say obi ti baby say Opatafuor jano ya za me. Na nka mani mu ase dadaada. Enye bi kura da. Nti anu na masa ankrofo no mutie no. Mitiri mu odin pa extreme level. Extreme it. Mitiri mu odin pa be pemu ne. Aboa koto ne kan o so won won ka nipa ne nchia na ye dey. Yeah. Nti sa na tie. Nti obi wa odi tumi mi hia wa. Me ya nkyere o so Opatafuor ne hu da. De bia we hia machine kan ma ye me ho popora na me na mo. Ma de ma se ne na da. Yes. Na me de jiwa ebenyawo. Catch no. Na me hia. Amen. Opatafuor Senior Power.